fempem yenu ne aduonu nsie mu no ena Asantehene Otumfo se tu otoso mienu okasa preko okasa mewie gina na wotwe mienu a wo hye Agona manhema na echa mpomantansa yi adom se won kohwe na de hye mu mfa de hye brantie emekere no no sonye enti enei efiri Agona ne nutu ne nata Agona mantuo nsu mu mpanimfo adesie ne Asantehene ne etu ahenefo nyina di wani kire mu kopie mensia fikesiem wo bra no wode de hye brantie ya nananom na mo adaye so ne anisu adehunu mu eyi no se onno ne odehye a wo sefata se oforo Amoampon akonwa no kwakire yewura opemso Asantehene ehudede esubu ahene a woda adontin feku no no bo amane se yewura enedie Agona man na enyo se wodede hye brantie ebrewo eho na Asantehene nam na chiame so bisa yema wo hu se Agona manhema ema mpanimfo etu ahene ne yesi ahene Agona mpanimfo nyina ena aka wo ho abomu se to ampa ye nimu edede hye brantie yaba no ohene anchere ho ena o se na woche se nne metre kotonima de toso aduonunu ode hye brantie yinsan mrai na ometua na patemu nsa na onkotena patem na ebra isemu no amamre ni amani edidi ho nyina atoto na akwen enomu na Agona man nyina sito hyirim abadra bofie Asante